Maame kɔɛ na ɔmo starte na mi bisa asa adan na ɔmo sɛ o referee sɛ wɔn mma bio na mi sɛ eyi adan wɔsi first half na wɔba no ebinom de ɔmo nsa keka na wɔtaa no mu ɔmo tutu tutu nsuo ne ade ade na mi sɛ wow kyɛ wɔn na mi san san ba abɔnten mi pie ba yɛ na chairman Alexander Manu, Asante Regional Circle chairman, ɔne Freddy Akyi ya enua exco member. Akyi, Fred Akyi ya. Freddy Akyi na ɔmo gyina wahu ada gate na ɛwɔ dressing room na ɛwɔ steps no so no, nye baabi a players no fa na ɔnso ketewa bi wɔ ɛyɛ ɔmo bie ɛwɔ akyire hɔ na ɔmo gyina hɔ na ɔmo bom. Nti ɔmo bom mu ara na police ka nyɛ sɛ safoa no yɛ dɛ ɛnni ne hɔ, nti yɛmɛfa baabi a players no ɛfa. Chief Inspector. Yes, nti me Chief Inspector Zenabu. Minim sɛ ɔno no deɛ Sɛ ɔbaa. Ɔba. Kɔkɔɔ. Ba nyɛ ɔne ɛka sɛ kii ni ni no hɔ, nyɛ ɔne ɛka ɛ mete biem voice ka kyerɛ sɛ kii ni ni no hɔ, nti yɛn na bɛfa baabi a players no ɛɛfa no. Nti me akyi ɛna Alex ɛna ɛbɛfa hɔ ɛna police ni baako bie, nti yɛkɔɔyɛ no na referee no wɔ ɔmo dressing room hɔ. In fact, na ɔte akonnwa mu sei na akyi bi san sɛ na ɔsɛ wɔnni match no bio, ɛna akyi sɛ adɛn, na ɔsɛ o ne life no ɛnyɛ safe ma nto nyɛ ade obɛtumi adi match no bio. Ei, ɛhɔ no ɛyɛ ayɛ den, nti ɛhɔ a na ɔmo ka kyerɛ sɛ na nipa ɛɛba hɔ paa, na ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛ a yɛwɔ hɔ no yɛmfiri hɔ na ɔne akyi ɛne mpanimfoɔ bi yɛ dɛ ɛni nkɔmmɔ kakra ɛna ɛte ase na yɛfiri hɔ. Nti mi firi hɔ na mekɔ park no so inner perimeter hɔ, nti meduru hɔ a na police ni baako wɔ Asokwa, ɔyɛ CID biribi, nti mepɛ sɛ mabɔ dini, ɔso ɔnim me paa. Ɛna ɔmaa me signal sɛ me mmra na ɔdi amika koraa na mekɔ, ɛna mesɛ na ɔse o wode menni n'akyi na yɛnkɔ dressing room hɔ. Nti medi n'akyi yɛwura hɔ, yɛduru hɔ na ɔsɛ information a ɔpicking from ground no sɛ yɛamfɔ so anaasɛ yɛamfa biribiara ma na afiri no ankɔdi match no a ɛbɛkɔ atia yɛ. Sɛ the referee was willing sɛ ɔmbɛdi game no bio. Wɔmmɛdi biom nam sɛ wow, ɛnam sɛ bisa nti sɛ ɛbɛyɛ ne dɛn, na ɔsɛ wanya call from GFA office wɔ sɛ referee no ammɛdi match no a ɔmmɛte yɛ 6 points. Yes, sɛ 3 points plus, plus another 3. 3 points. Failing to protect Yes, the match referee. official. Yes. Nti ɛba saa no ɛna ɛkɔ ɛna bisa nti sɛ ɛbɛyɛ dɛn, na ɔsɛ o referee ne sɛ the only thing a ɔbɛtumi ayɛ ama abɛdi game ne sɛ gye sa police foɔ mpanyinfoɔ no ma no assurance sɛ ne life ɛyɛ free anaasɛ Yes, no person just ɔnfeel safe. Yes, ɔnfeel safe. Ɛwɔ viral. Nti ɛhɔ a na mine I mean, madam police ka kyerɛ me sɛ saa na ɛteɛ deɛ aha no park no so no ɛhyɛ Asokwa afo asa, nti ɛbɛyɛ a yɛn ahye kɔ ɔno ne boss hɔ because ɔno hɔ na ɔyɛ adwuma na nkɔka kyerɛ ne boss na ne boss nyɛ dɛ ɛmmra no ɔmmɛma no. But time ahun deɛ na obi amfa ne nsa nka. Oh, dabi. Okay. But not hyɛ ne dɛm. Na ɔte akonnwa mu sei na obiara mfa ne nsa Ɛna so nka no. Ɔfeel sɛ ohia extra police protection. Yes. Nti madam no ka na me sɛ o kyale ɛne ɛyɛ nkɔɛ na madam fo no yɛsii fam, nti wɔfrɛ ne boss saa na ne boss mfa. Ka mo frɛ ɛyɛ Asokwa divisional commander no ama na ba. Ne abɔ no amanneɛ sɛ sei na referee ne ka ɛha nso yɛ ne jurisdiction, nti sɛ ebia sɛ ɔntumi ɛkɔ anaasɛ ɔbɛfrɛ regional kora mpo a na nka ɔmo aba, nti yɛfrɛ na na ɔmfa na madam fo tu ka na yɛkɔɛ saa na obi kura yɛ dɛn adi ka abɔ no amanneɛ sɛ Jesus situation na nka ɔno kɔ ɛboa no na yɛ dɛn na waba. Waba. Nti wɔbaeɛ naa na ɔbɛto Fred akyi ɛna ayi chairman, national secretary chairman. Christopher Damenya. Dɛmɛnya ɛna ɔbɛto ayi ne sports stadium ne hyɛ ne nsa deɛ frɛ no sɛ Mr. Apia. Mr. Apia. NSA boss baba. Yes, ɛna mo a mo nsɛntwerɛ ne fɔ ɛ ne ne wɔ Force FM no o ayi o Judah. Dabi, ɔmo frɛ no Blowman. Blowman. Samuel Otu. Samuel The Otu. Blowman. Very good, Samuel Otu. Nti saa mpanyinfoɔ wei ɛna ɔmo ne referee no bɛtena ase, ɛndeɛ deɛ ɔbɛbu nkotodwe ebu nkotodwe. Ebi bu nkotodwe. Oh, na sɛ ɛba sa de sɛ ɔna tumi ne hyɛ ne nsam. Ah. Ayi kyɛ sɛ Dabi, na ɔsɛ oni adequate dadabi sɛ security. Na adequate security aba. Sɛ dabi sɛ ɔmo a ɔmo ba yɛ na ɔmo a ɔmo ba yɛ na polisi baako pɛ ne ɛyɛ commander no ba na polisi fo gyina gyina, nti ɔmo a ɔmo ne nim hyia ne sɛ nipa bɛ bɔ yɛ obi a na ɔyɛ polisi apart from commander no, nti wuti mu sɛ na ebinom ani abere ɔmo a Chɔpa ne nkotodwe. Ɔwɔ ɔmo pa atwa referee deɛ kɔ nyɛ hwee, ɛna ayi mmea mi nua akyi ɛka kyerɛ ne sɛ police commander aba, nti biribiara yɛ safe, nti ne life obiara ntumi nfa ne nsa nka no. Ɔhwɛ akyi anim na wahwɛ commander anim, hwɛ akyi anim na Blowman ɛɛkasa na ayame. Mehwɛ a Blowman na ebu nkotodwe. Me deɛ ma mo ne din ma Mehwɛ a Blowman. Ah, okay, sɛ wo deɛ ɛwɔ asɛm so ɔno deɛ ame deɛ memfa Mehwɛ a ho. Blowman. Nti ɔmo ka yɛ ana Me a me ɛna wɔgye Ɛne tum bɔɔl sɛ nkɔbɔ yɛ na movie. Ɛna ɔgye tum sɛ okay, sɛ deɛ ɔbɛkɔ ɛna agya ɔmo san ka sɛ Nipa no dɔɔso nti yɛn nyinaa yɛn nsa mfiri hɔ ɛna yɛfiri hɔ. Nti yɛfiri hɔ na mimi di kan wɔ hɔ nti mehu sɛ wɔn de ayi akyi ne blowman ɛne ayi no pa polisifoɔ no di n'akyi aa ɛna wɔn de no baeɛ ɛna agya game no ɛsan bɛtoa so. Nti wobisaa me a na ɛɛ sɛ ɔbɛ kakra a mehu fa saa ayi no ho no. Nti ɛɛ wo deɛ wokɔɔ no obi amfa ne nsa nka. Dabi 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 dabi. Kyɛ mu a me mekɔɔ hɔ no deɛ wɔn sɛ me mirika ka kyerɛ wo sɛ kyɛ mu a wɔbɔ abɛn sɛ wɔde first half na aba awieɛ no ɛna me mete sii fam na mede check no kɔma madamfo doctor no. Nti sɛ ɛnu agye sɛ saa time no na biribi sii ma akyi deɛ a ɛna wonim. ɛna menim. But Ba wokɔɔ no a mobisa no ɔsɛ ne life ne under threat. Yes. Policefoɔ no nyɛ enough. Ba wanka sɛ obi bo no. Me deɛ wanka sɛ obi bo no. Okay. But ɔsɛ onya adequate security because term a wɔreba no nneɛma ɛkɔɔ so wɔ ɛhɔ no. Nsuo kakra na amanfoɔ. Na osuro sɛ ɔsan kɔ back a ahwɛ bi ɛbɛyɛ worse. Na bɔɔl n'ankasa no. Na sɛ ɛno a nkotodwe ne akyɛw baa na referee ne te ase ebedi bɔɔl no. Yeah. Second half mu referee ne mɔde mɔ sɛ. Oh, second half ne deɛ me deɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Me sɛ ne da bia meka no mentwa ntorɔ. Ɛyɛ ade no yɛ red and the red, ɛyɛ blue a blue. Second half ne deɛ referee no wɔyɛ adeɛ to me. Wɔyɛ adeɛ. The only incident a me happy no. Ɛyɛ penalty no. That is me. Incident a me ma me nyɛ happy no ndra so. Oyɛ kotokokyi tɛni ɛnra. Ɛtitafoɔ no huru players no. Yes. O gyina ho sɛn. Oh, to me deɛ me de hu sɛ ɛyɛ normal. So mo huru ɔmo no. Oh na ɛwɔ sɛ Europe nyinaa esi. Europe ɔmo tumi yɛ aha na woyɛ demonstration ayɛ sɛ woyɛ woyɛ indiscipline na ade ade. Me hu sɛ. Ɛna kyitafo no bi sɛ mmeranteɛ no bi agye ɔmo ani dodo. Maame nka maame nka bi nkyerɛ. Ɔmo wɔ baabi joint joint bi. Oh. A ɔmo ne baby girls ɛkyele. Ɛ ɛno deɛ ɔmo na ɔmo ahu. Me de me hu bi. So ma te saa wɔ mframa mu sa. Da me me hu. Na sɛ players no sɛ ɛsɛ ɔmo gye ɔmo ani. Na sɛ baabi a me ti ne baabi a players ti. Ba na sɛ wate. Me ma te sɛ sɛ nea wote yɛ. Sɛ players no gye ɔmo ani. Me ma te biribi sa ba ne fam. Mo ta maa bɔ so. Me me hu yi. Ba wo hu yi. Ba te na ma te. Te wa hu tie sɛ. Sɛ no kora a wobɛ wobɛ dɛn na abɛka fa ho. Oh sɛ no kora sɛ no kora sɛ ne yɛtete no mframa mu sɛ ɔmo gye ɔmo ani ɔmo yɛ sei na ade ade na. Wahu eh obi akɔnɔ deɛ wontumi ɛnyɛ dɛn ɛnka nhyɛ ɛyɛ ne private life but tio but hwɛ sɛ ade no a woyɛ no ɛnya nsonsoasoɔ bɔne wɔ adwuma a woyɛ no. Okay. Na sɛ ɔmo gye ɔmo ani a mo ni haw. Dabi tie me wɔ ha wɔn tie. But ɔmo bɛ gyina park no so na nea sɛ nano nano platform bi so na kɔtɔkɔ ɛbɛyɛ argument saa yiwe a mo kɛ ɛbɛyɛ argument na sei ne sei obi bɛka sɛ ɛɛ na mmorɔfo no kura mpo sɛbesɛbe mmorɔfo no ɔma player bi mpɛ sɛ bɛbɔ didi sɛ player ne sɛ ɔkɔ game a ɔpɛ sɛ ɔne ne kankyema yɛ de ɛkɔhyia mu ansa na ansa na ɛba saa babisa ho sɛ yɛn ka sɛ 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 yɛ player sɛ ɔmo nyɛ nkwadaa wate aseɛ ba wofiri sɛ ɔbɛtumi ayɛ saa de no na ɔba on the field of play na wobɛtumi ama yɛ results a yɛdeɛ ne yɛda ne sɛ me nua ne maame anyem na wawo na ɔsɛ me nua ni so wate aseɛ but yɛ ne kee sɛ sɛ neɛ te sɛ nɛkorɛ sɛ mokɔgye mo ani mokɔyɛ se na moba park sɛ na montumi ɛmpɛfɔm a ɛno ne ɛmama yɛyɛ supporters yɛbu afu no sɛ yɛ na nkasa de sɛ bio mpɛ aduasa ho ebia before game bɛtumi akɔ ebia 3 rounds 4 rounds na sɛ ɔba na bɛtumi ahyɛ 3 goals 5 goals a nka dede wei nka ɛbɛyɛ hwɛ me ma wo yɛayɛ Ghanaian international ɛyɛ Balotelli mekae paa asɛ tɛm ɔwɔ Inter Milano sɛ so bi ɔne Mourinho ɔkɔgyi n'ani na ɔmo wɔ 12 match ɛwɔ Sunday ɛna opie kɔ abɔnten ɔbaɛ Mourinho sɛ ɔma ne mmɔbɔ sɛ hɛ wopɛ results anaasɛ wopɛ wopɛ deɛ fa me hyɛ game no mu mbɛhyɛ gu am wɔde tu mu wɔhyɛ 2 goals. Dɛsɛ nka mmeranteɛ no toto ntena nka mo ne ɔmo ni asɛm. Nka wei kura mese nka asɛm wei kura nka ɛmma abɔnten. Ka mbɛfa no normal. Mese nka ɛmma abɔnten kura mpo na nka yɛ yɛabɛfa no normal. But ɛnkɔ yie ni. Ɛnkɔ yie nti na ebi asɛm wei kura mpo meka yi ebi kura na ɛnyɛ nokorɛ o. But ɛnkɔ yie nti no obi bɛfa ways anaasɛ dubious ayi bi ade atago aba abɛka ho. Nti waa wogye tum sɛ mmeranteɛ no mmɔde mo nkɔ yie. Me deɛ Obed sɛdeɛ da bi a meka no me deɛ me red yɛ me red. Me firi sɛ me firi sɛ me di kɔtɔkɔ akyi ɛbɛka ndɛ no performance wɔ me hu bi akyɛ sɛ yɛakɔ 4 matches amra yɛn win bi no na sɛ mo na mo yɛ historian ebi asi da esi deɛ ba de ɛnta nsi ɛna wahu ɛna dodoɔ no esi a wɔn pam coach but wei deɛ sɛ yɛn pam no wahu amanfoɔ so bɔ ogum so boɔ meba na wahu medi nkɔmmɔ paa meba fie mefrɛ nipa baako na wamma me akwanya nka mɛbɔ ne din dɛn na ɛba. Nsɛm a ɔne me kaeɛ no, sɛdeɛ na mese ti bi wɔ abɔnten no, wahu biribi sɛ ɛsi a, ɛyɛ na anka yɛpɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ no ɔmo sɛ ɔmo ba abɔnten na ɔmo bɛkasa. Anyɛ saa, te sɛ meka yi bi a place ebi akora na ɛnyɛ nokorɛ. Yɛbɛto mframa gu sɛ ba sɛdeɛ na first na maadwene kyerɛ me no, me ne ne kasa bɛyɛ 35 minutes. Nsɛm a ɔka kyerɛ me no asa w'adwene ama ma hu sɛ saa na yɛtena abɔnten nyɛ ne nyinaa na ɛyɛ nokorɛ. Ebi yɛ nokorɛ ba, ebi nso nyɛ nokorɛ. Sɛ Ogum ne players ne ko ntɔkwa ne deɛ, ɛnyɛ nokorɛ mi wa? O sɛ Sɛ Ogum ne players ne ko ntɔkwa no ɛnyɛ nokorɛ? Wanka saa nkyerɛ me, nti mentumi ka sɛ Ɛno ntumi ka sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛnokorɛ na ɛnyɛ nokorɛ. Me wa me ne na ndi ntɔkwa ho asɛm. Nti wate dɛn ase na ɔka? Nti nsɛm a ɛkɔ so no, wahu players no, me deɛ nnora neɛ na ɔmo de yɛ mefa sɛ referee no, ah, ɔmo yɛ dede ne ade ade no, me deɛ ɛka me nko anyɛ sɛ bi a meyɛ violence o. Bank yɛfa ko players no. Ɛwɔ sɛ nka players no yɛso yɛtu ɔmo so atua bi asɛ yɛ players asɛ yɛkorɔkorɔ mo too much. Mokɔbɔ wɔn ankasa sɛ Dabi, ɛnyɛ sɛ bro o. Sɛ nyɛ ne huro na mohuru wɔn. Dabi, Sɛ tie. Supporters no huro. Meba, tie, sɛ bia meba aha me nkasa me nkɔ boɔ mu Na o ɔbɛ. I'm the last person to the Hearts of Oak for ɛdeɛ na ɔmo nfa yɛn mpɔ ɔ wato ɔmo ma buo bi da. Dabi, dabi. O wakyɛ ɔmo yɛ bi daa te sɛ bia training ground sɛ, ah, peaceful demonstration mo akɔ yɛ banners. Kɔtɔkɔfoɔ nyɛ peaceful Me demonstration. deɛ, players no ɔmo performance ne deɛ, me no ko Ogum no, wahu me ka platform bi, ɔbɛka sɛ me yɛ up and coming coach nti na me support Ogum ba. Nyɛ saa, coach no sɛ ah, tie, sɛ woyɛ adeɛ a Ɛ Ghana. Wobɛtumi akyerɛ obi, ah, ɛwɔ training grounds, ɔbɛkɔ pa ahoma akɔsesa. Hwɛ, mema wo typical example. Nna no, hwɛ bɔɔl yi a ayi yɛfrɛ no sɛn, Bɛkyɛm United Avɛnyɔ ɛbɛfa bɔɔl yi a ɔkɔkorɔ so baeɛ, ɔmode tee ka yi. Hwɛ baabi ɔfa bɔɔl no wɔ dagatoɔ, baabi a Kɔtɔkɔfoɔ te no, ɛna Sharif ɛyɛ sɛ nka wɔtwa no, ɛna ɔhuriɛ wanya no, ɔhuriɛ na ɔbɛgyina yɛ ana ɔbɛto Agyapɔn. Agyapɔn deɛ na ɛsɛ woyɛ wodeɛ ka no to pie koraa mpo. Ɛna fa fra no. Fa fra no. Tete ne nkɔ ne mu no. Agyapɔn di n'akyi saa asɛ ɔbɛn no, asɛ osuo sɛ ɔbɛtwa no, ɔbɛnya card, ɛna akwa no kɔkorɔ so bɔɔl no. Nti wɔn nso sɛbe mpira do coach ne nka nkyɛn sɛ pia no to nkyɛn. Coach ne nka sɛ nkɔ ne mu. Kɔ ne mu, coach ne nka sɛ ɛwɔ sɛ wo use common sense, excuse my language, na ɔma ne kɔ ne mu na bɔ because baabi a ɛnam no ɛkɔ ne mu kura mpo a ka ɛ wo. And penalty mba. Penalty ma aboro so ane yellow card. Juma ne kɔ ne mu ba, wodi n'akyi saa, ɛna akua yi asɛ ɔkɔ asɛ wobɛn no, ɛna ɔkɔkorɔ so bɔɔl na apanyan. Ɛno aso free kick. So ahu, nti saa nneɛma wei nyinaa no sɛ nyɛ Ogum. Me deɛ to me deɛ, Ɛnyɛ Ogum. Ɛnyɛ Ogum. Yɛ players naa na Ɛsɛ ebinom mo- mo- mbɔden mo- mo- yes, yɛ players na ɔsɛ yɛ kasa kyerɛ ɔmo so ɔmo fo sɛ ɔmo ntumi mmɔ team na ɔmo nya to na ɔmo kɔ baabi foforɔ. Ee, beebi aduro no. Yes, hwɛ, players ni bi wɔ Kɔtɔkɔ a, ah, ɔmo ba Kɔtɔkɔ a asɛ sɛbi sɛbi mpira bi Ɔmo sɛ aso. Kɔtɔkɔ pressure wɔ. Pressure bɛn na ɛwɔ hɔ? Wunu sɛ pressure hɔ na awɔ ba Kɔtɔkɔ ɛte sɛ Africa Real Madrid o. Ɔmo sɛ pressure wɔ nti mo nya abotire. Hwɛ, maame, kyerɛ wadeɛ ayi mia mi kurom ni ayi mia mi kurom ni Kayɛkɛ ne din no nyɛ Kayɛkɛ o, mu ni mu bɔ ɛyɛ Kayɛkɛ. Kayɛkɛ. Ɛsɛ sɛ ɛyɛ ka. Dabi na Ɔsɔ no sɛ ɔbaa yɛ Ɛsɛ ayɛ wɔntumi ka. ambɔ. O, ɛna meka na Kayɛkɛ na wɔte aseɛ. Mente asɛm. Sɛ Ɛsɛ ade. Ɛnyɛ saa. Nyame adom ana? Dabi, nyɛ Nyame adom. Nyame nhyira. Dabi, ade akye. Ade oh, Kayɛkɛ. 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 Ɛtumi sɛ ade akye, ɛna mu ntumi Asantefo nyinaa mo ayɛ no Kɛyɛkɛ. Ɛyɛ Kayɛkɛ deɛ saa ne abɔ no ɛyɛ Kayɛkɛ. Kayɛkɛ. Sɛ Samartex ɔbɔ. Yes, hwɛ, Kayɛkɛ baayɛ no, so, how many goals na ɔhyɛ ma Akɔtɔkɔ? Nduru five. Ɛnso hwɛ nano, hwɛ, ɔkɔ Samartex nano, ɔbɔ two goals, ɛfa man of the match. Nti wode ohun sɛ problem hwɛ sɛ. Yɛ players mi de mi hu sɛ sɛ ɔmo gyegye mo so dodo. Yes, I mean, saa mu yɛ gyegye ɔmo so too much. Hwɛ, Kɔtɔkɔ Kɔtɔkɔ kɔ ayi, yɛfrɛ no sɛ ayi. Nsuatrɛ. Dabi, ayi prison wɔ ɔbi so yi na WhatsApp group wei na ɔmo atɔ wei na ɔmo de akɔ mɔ ɔmo na wei individuals yɛtɔ nsuo, watermelon, kwadu, hwan hwan. Ana fruit ɔmo juice. kɔmɔ de Kɔtɔkɔ players. Me ba, me tie na yɛde akɔ akɔmɔ ɔmo bisa ayi mia mi nua ayi Maxwell na ɛti Hearts of Oak ni wei Hearts starting prison wɔ Poguman. Sabi sabi, ɔmo tɔ nkate a yɛakye kora de akɔmɔ ɔmo da. Bebree. Supporters no, ɔmo obi akɔ hɔ da. Nso Kotoko yɛgyegye ɔmo so a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛ deliver ama yɛ. Nso still ɛnfa. Mo ba nso a ɛmfa. Nyame mo abotire, coach a. Nti sɛ ne deɛ Mo de ani brɛ ntɛso kɔkɔɔ. Ntɛso kɔkɔɔ deɛ meka deɛ ɔmo ate, nti sɛ ɔmo anya amayɛ deɛ a Ntɛso kɔkɔɔ no bɛba. ɛbɛba. Meda ase paa. Because ɔmo keka ɔmo ho na baabi a ɔmo kɔ ne deɛ ɛyɛ ayɛ deɛ ama yɛ. Meda ase. So so.